bia wo je ho akoro no ye yi Santama be kan da bia Ghana ma be kan da bia Mampong so be kan Kutua dampai wana mnini bejuna bom wana mnini besusu abom afa mampang maho wadi kai akuti na nanu mo nsia do dia okwa afa menkrama wa mo omo sume daya omo suma sumudwe empuntu enyuma pa na me famwa mampang mai ni asante mai na emkoso o mame na ejakuma di fi na Mamponghene'S se Dieu kochi dakna o mai nanom Mampong konya sofo ye Daasebre ya shebo chuchakama foine Mampong kasaprako aifa na uko Amerika da suwe ukunya sofo se woni wo man kanisa udon wan susune sa wakwaja wa apofrimu Daasebre ada na wo yesa okodia nyame emfa wonko wokani wa hene jimakase ene wo ba sie miura brabro memra wochina memra wa prepia aka kwe pramisa wayire jimakase okurupa medawase ene omua ene onteteye ene wajapade a wode ya cheme me ne oma okurupa nantiye asante manyina madam refo National House of Chiefs madam refa Mampong manyina se kono di Breto da kato Mampong kontochi Obeye kumanana Amani amponana Die Nantiye Diobeya nuwaye no Boni ejuma kono di Mampong manse Okupano Wakwama Mampong mai Americano Unya jidi otuye Osanso kuraye Daasebre Breto piesie Brakati Deye Abusia yamamu nyina mo akwa babio eba Nyansapo kasamfonyini so mensa kampanimfo ahodo no bia omo asante Mampong nanom atena nkonwa yanko ne ni nkomo no ono amonide wada ma ohene yam akwa aba mejuso obru adaro ma udin ye fami nana baafo odame na Mamponghene'S chiame penene tia afa yanko amamremu kakra nokra ne se obrempon ana omanhene anampo nana ene wokwa akura Breto piesie Daasebre se bonso otoso mienu na niam ahodo a oyeye agyan kaidum nsembia ahodo a esisi ye bra no wo ho no nananom so aye ne ade amamre kwaso no kunani tumi eye amamre anasa amane ena afei nananom aba ahema ne ahemfo wo ho nso eye bi enkonwa fie so womo a ewo nkonwa demu anase atena nkonwa wo Mampong muso amamre ambaye ne de he yo bedasipi yesu amane yo ne se eba se ya na bia waso afremu eso akire no bia wusu akire no eno ne amane a ye digya ne kwai beso ya akire no ye beso ya akire no se oda hoyi opem so oba ewie a se de tie bia na bia waso afremu eso agide woni asese ya de ba obi o wa ha bia waso afremu eso akire no de ye nyina beso ya akire no e de agya ne kwai mugidie ne sai bia burumpani sinka de wawuo de onim katato ejidie de se wahwe a na bia te akonwa so aya no osuro si ebetu no se kanetete wano akristo somo maaye no na nananom na ya amane nie se ubewu akonwa so na ubedi akonwa na abewu akonwa so na yetimi esu aya kire wo yesu a kire wo a na kire se wakonwa die no tete wano ya amane mu na kire se eho ate
asonyame ani sɛ wawuni ɛsɔe akyerɛ wo na wakonya die ho ate ɛno deɛ yɛ na yɛ ma kwan ma nsɛmtwerɛfoɔ nkɔnkɔfa ɛne adeɛ ɛnɛso adaworoma wɔn mu ɛkɔ akɔsɔe no wobɛtumi abɔ nipa bɛɛ num anaa nan bi din akyerɛ yɛ ɛno deɛ sɛdeɛ medical aka no nana bia a wasɔ afrɛ mu ɛsɔ akyerɛ no bia bɛsɔe akyerɛ no nti ɛno deɛ saa na teɛ obia bɛsɔe obia a wosɔ afrɛ mu bɛsɔe mi mesɔe na ma akyerɛ sɛ obia a wasɔ afrɛ mu ɛsɔ akyerɛ no deɛ obia bɛsɔe akyerɛ no ɛne na yɛbɛhwɛ na ɛma no ɔmo nso wɔ hɔ no nso mana we deɛ yɛ ɔhene ɔmo deɛ ɔmo ni nsuayɛ bia ɛma no deɛ ɔmo nsuayɛ bi sɛ bia nkɛkɔyɛ hema deɛ a ɛkɔyɛ hema deɛ a ɛna ɔmo nsuayɛ ahema koraa yɛ nsuayɛ ahema fo nsuayɛ na woka biribi sɛ yɛwura ba wie a ɛna ɔmo bɛsuayɛ montimi nya ansa na waba dabi ɛnyɛ ne saa wɔna yɛne ne deɛ nti wɔna ba no ɔbɛyɛ wɔ no nama ne awie a wabie kwa mu ato hɔ ama yɛ afei na yɛnya tumi no a yɛbɛyɛ so afei sɛ wɔne tumi no yɛ ne dea na yɛ wie so santehene dea ɛnyɛ yɛ dea nti wɔne ba na wɔbɛyɛ ne nhyehyɛ yɛ ne biribi awie a afei na kwa mu ɛda hɔ ama yɛ tumi yɛsua yɛ mira wadama udin ne biem yɛfam na nabaafo da me na Mamponghene'S kyea me pɛ ya ɔhene yɛbɛsa ba nkɔmmɔ bi a wɔ bia ne yɛdi mate yɛda mo ase yo abusua Nyansapo TV so no yɛgusu edi nkɔmmɔ amammerɛ ɛne abakwasɛm yɛne wɔn mu anim de sɛ yɛbasa yɛnkukyere mu nkrataa so wɔn bɛtumi akyerɛ mu yɛne bi adi nkɔmmɔ yɛne kyea me pɛ ne yɛdi nkɔmmɔ nanso nananom bo wɔ ha yɛ a yɛpɛ sɛ yɛne wɔn mu wie nsuayɛ no na yɛhwɛ deɛ ɛwɔ mu ankasa yɛwura mu akɔ aba medwo so bi nua anaroma bi a nne da a ɛdi kan yɛ obi hwɛ wo wobɛtumi abɔ odin medie de na gye ne mboa kyerɛ mtɔ so mienu asante Mampong Botoku hene me amna me tu nsuo mu hene me kura sa Mamponghene'S na tonfo yɛnya ne nteɛ sɛ ɔbɔ adeɛ yɛ adom ɔkyena deɛ ɔte abunu te abedeɛ ɔba bɛhwɛ ne de hyɛ ne akyi atwa to wie a nananom mobɛsuae de akyerɛ Daasebre moaboa mo ho saa me nua yɛaboa yɛ ho yɛgyina yɛnim sɛ Daasebre ne nso ne brɛ bonya yɛ wurade a otumfo ɔkyan ɔno aba na ɔbɛyɛ ama ne awia afei ɔbɛgya hɔ de ama nananom a yɛwɔ Mampong Traditional Council na yɛ nyinaa baako yɛhyɛ bibi ɛde akyerɛ yɛ wura yɛ a wɔgya yɛ hɔ akorɔ no ɛyɛ yie santema bɛka no da biara Ghana ma bɛka no da biara Mampong so bɛka no nti ɔkyerɛ yɛbɛhyɛ bibi ɛde akyerɛ yɛ wura atwa toɔ ɛde ama no ade di a ɛtwa toɔ na yɛde awɛhyɛ yɛ wura nante yie yɛdi nkɔmmɔ ama wɔn mu akyerɛ mu sɛdeɛ mu bɛsi fa yɛ no nanso ɛdeɛ mu ana mbɔka wowɔ ha sɛ duru sɛ ɛberɛ no so na mu wura mu a ɛyɛ deɛ na mobɛyi mu na mu mpaboa ntoma kwa ha bi bɛbɛ mu anaa wei deɛ da nso firi sɛ ɔte ase a mu suae akyerɛ no sɛdeɛ nsuaeɛ teɛ no saa pɛpɛpɛ ɛna teɛ yɛwura hɔ a yɛbɛkɔ ha yɛ ntema yɛbɛpem yɛ na akyi na yɛde nsa agu fam mobɛpem mo na akyi ɛno yɛbɛyɛ na mu nifa mpaboa na yɛtia so sɛ deɛ ne deɛ ma yɛwura ɔda so te ase a yɛnya nsie no na ɔda so yɛ Mamponghene'S ɔnte sɛ ɔkyena sɛbe nananom wurampemfoɔ ɔmɛde bɛkɔ akura a yɛwura da so yɛ wɔ hene agyegya no anim a amanneɛ kwan so ɛwɔ sɛ yɛkɔ ha yɛ ntema na biribi a ɛfa nsuayɛ ho bia yɛwura te ase ne yɛyɛ no saa bɛbɛpɛ ɛna yɛbɛyɔ no nti yɛwura hɔ a yɛbɛgye nsuayɛ nsa afei nananom yɛbɛkɔ ha yɛ ntema na afei yɛapem yɛ na akyi ansa na yɛaso afrɛm na yɛase biribi ɛde akyerɛ yɛwura obi abɛsuae ne deɛ nko wɔyɛ ntam ka ɛna mokɔka ɛdi nseɛ ɛde agu soɔ de akyerɛ no saa bɛbɛpɛ ne teɛ ɔhene biara a wɔasuae kyerɛ yɛwura biara bɛso afrɛm na wase biribi akyerɛ no sɛ sɛbe ɛnyɛ ɔdoma nkɔm awuo dɛɛfoɔ yɛ a wɔne nnipa kyɛ ade adɔpɛ ɛna wɔtu ɛna yɛ asanteman na kyekyere sa ɛna yɛwura wɔdi anim sɛ wɔsa hene ɛna yɛkɔ ɛna akɔrɔ aboa aka no a nananom Mampong ahemfo yɛntena ase da saa berɛ no na ka deɛ wɔyɛɛ sɛ amumuyɔsɛm no nananom kɔkɔkyerɛ no ne atwa ne ti ɛda kɔto yɛwura ne dwiram ɛde akyerɛ sɛ ampa yɛwura yɛdɔ no na ɔso bɔ ma asanteman wɔyɛ nsɛm a mobɛka no ɛnsɛm a yɛbɛka no bi no no ɔmo mma yɛ kwan ma yɛnkɔ nkotwa ɛno nti na ama mebisa wo no nti mobɛka no sɛ nka obi a ɔde ne nsa bɛka Daasebre sɛ ɛnyɛ ɔdoma nkɔm awuo ɛna no ɔkyɛ adeɛ a ɔpɛ na ɔtuo ɛna sɛbe ɛyɛ sɛ obi ɛna sɛbio ɔdi saa mumuyɔsɛm yi a
mampo ahemfo ye gina brane me a make se brane boda se betu akode ya wodi da santeman ni me na mebo ti ba bia akode wo biala ya anka ye de be wakọ chisa de wodi sa nipa bone fosem no ne ye hwa ne ti abetu ye wura dwura mu no e da chira santeman Ghana manya no ke be ye na so de e oduma kuma wuo na odi nsa nyunyu abetu ye wura so ti aka ho bibia enye ti ya sese ye wura onko dadin nananom manda baba waye na famu de ye so ebere so a ye beko na wakoto aso ewo asamado nti ye ma ye wura da yie ye ma nanti yie mira ye de usaha ebesan aba adwumadie na ko no ye beba na ya ba bedi mu nkomo ye wa ha kopem onkyena nyame ya adom a ene ne benada so nyina ye Daasebre minu ya Nyansapo fo ye da ma hye papa mo sum asanteman na ne yewura tofo mu nya ye mu mo ne ye na ekoba ensuo mu awia mu giram otufo nyankopon hyira mo oma madwuma no enko nkan afese se bra ha na mu atere kakraka ye da ma hye ye nyina ye yakọ santeman nyina ye hye ho den Ghana man nyina hye ho den da ma hye abushana nanom atena nkonya ewo mampon kontonchi bu ohia kuma Daasebre osebonsu bretu opiesie enei yewura wada ne benkum so ne senti na nanom nyina to abese no tie yikete so a areho ne sukwa hini wo mo enedai eyede tosom yensa ne dotiye obade ya adomu na de chinya duada de otie bunu tie abedi okontonkro wi abobrimbirim yewura santenhene oyoku piesie asanteman nyina wura obaba na waba behwe ne de hye ne echi etwato afa enu akire no na nanom amamene ahodo ene amane ahodo ewo ho nyina wo mo beye eno ne yafa ato ye ho so a efiri fiada no yasomoa bepem ne yeguso awa ha se ensuaye ne niam ahodo ebekoso amamere ne amane ekwaso no ye de be me yahwefo medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV ye din komo ye ne Mamponghene'S chia me pene ye din komo nanso se wo ba ne se yemfa niam ngu nsene ye ni yenkukyire niam ahodo ngu nkrata so a Obenfo teacher kantanka owa ha ya epese osibibi ede kire ye enti bie wasum na tie enkomo a yebedie ohene mo akwaba eye nso aburu mabodi ni de nanso de enye na ape eno ha osebonsu safo kantanka teacher kantanka teacher ye de kan ye de enkomo kakra fa ensuaya hodo enne nananum besuaya na se yewura behwe mu no wie wada mabro ni se content ye hwe no ankasa the content of ensuaya no yo ya kasa bibi content ya brof kasa ne mum ya krom kasa mu de nsem a ewo mu na ya friend content se na nanan mo be so aye de asempa na ebepie mu aba nso aye no ye se samre ya oda hoi ye nyina num se odi nkra akọ to nanan ya o madikai di nanan so atwen agena wa watu na saa akwana otuo no enna ninkonya sofo edinse akantam akire ne se omone no ba bia wo bia na sabe bia wo musese ya no senye sabe owuo dia ana se ewuo no kura beba ena nka wo no wo ne nchen a enka esese omunyina ko ema omunyina esa kura ansa na beto no ato no na sese kura no abasa no senka kumu a enka ombesano ho ama nipa odi sa nyabrasem no kwam bia so omodi niti ababesie no enti enoma bia ebepiepie ayinum no yenso ayinum ebini eti ene na wo mu nsuan no a ede ene de no wo mbeka ede a kire no eno na me na wo kan sese se wonum ebona no ho ba se nsuaye na omunu suai kire no no sese a tibia o mu no oda so yo hene eno ne yo hene oda so yo hene yensi na namu a ono ane wo hene asam yenya wonko na yate afiri wo asantefo gidie ne se yensi eno no de wonwi ono ne ohene ndi ubuza sesia ye gina ho se Mamponghene'S ne hwan a one Daasebre osebonsu a otoso mienu ye kura na chi a enana ye be kase oni ho eho no na ne ye pefoforo area esina namu samre ye wo so obi kura ape ne ho bono ho musuo ekoye ne ho se sebe wota obi achi ana ohwehwe obi ede na ba be musuo
mobɛkyere de bia saa pɛpɛɛpɛ ti wanhwɛ yɛ kura ne sɛ woka ɔnom a wɔnom ɛpere no ɛbɛpere no daakye no ho a wanhwɛ yɛ kura ne yɛde no abɔ charge na yɛyi wasi nkyɛn wakyerɛ mu ama yɛhunu sɛdeɛ wɔn bɛka no ɛne adeɛ na ɛdɛn na ntam no wɔn ka no nso saa bere deɛ wada ama ntam no hia ehia paa sɛ wɔn hene yɛ a wɔn gye tum sɛ wakra so wɔ kɔ akura ɛna wɔn se wɔn ne no baabi a wɔkɔ biara ne dwuma biara sɛ wɔn die biara no wɔn bɛdi ɛfiri sɛ wɔn deɛ wɔn gye tum sɛ wɔda so ɛyɛ wɔn hene na kyerɛ saa so wɔn hwɛ akyiri saa pɛpɛɛpɛ te dwuma biara ɛsɛ sɛ wɔn die biara sɛ nkonnwasofoɔ anaa nhenkwaa no wɔn mu bɛyɛ no pɛpɛɛpɛ nti ntam no wɔn bɛka no sɛn mpɛn pii no obiara wɔ sɛdeɛ osi ka ne deɛ so ho nti no na ne nyinaa kɔwie sɛ tebea a wowɔ mu sɛsɛ a sɛ nka ɛnyɛ owuo tirimɔdenfoɔ a nka ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa koraa yɛde atiri gye wo na wonna baabi a woda yi a nka yɛbɛyɛ nanso sɛ akono ɛna nka saa deɛ yɛsi a ɛnka yɛbɛhura traw yɛbɛsan wo ho ɛne wɔnom a wɔyɛ wo saa no ɛde abɔni ama yɛtwe afa wɔn so ama sɛbɛ yɛdi nkunim ɛno ne wukuada ntam no wukuada no deɛ ɛyɛ mampɔnfoɔ ntam nti mampɔnfoɔ ntam ɛne mampɔnyene wukua ɛno na yɛ na ntam so ba a yɛa na yɛ ɛfiri tete no asɛm kɛseɛ bi a ato ɔman no ɛne yɛde yɛ ntam nti sɛ bi asɛm bi a me na meka sɛ mampɔnyene meka mampɔnyene wukuada saa woka saa wukuada no de akyekyere wɔ ho sɛ asɛm a woka no ɛnokorɛ ɛna woto nso a woyɛ mfom so wantumi anni deɛ woka no ɛno nso so deɛ ɔman no pɛ biara ɛmfa nyɛ wo so wanni so an sɛ wotiri koraa ne kɔ deɛ ɔman no pɛ biara ɛmfa nyɛ wo ɛnɛ deɛ sɛ obi tiri kɔ deɛ ɛnyɛ ne saa nanso ɛbɛyɛ wade ankasa ɛgye sɛ yɛni ntam a ɛyɛ ketewa wɔ dabi yɛate tikya wowɔ ha yi deɛ yɛbɛsan aba biribi kyerɛ yɛ adwene a yɛbɛba na yɛbɛbi so ama yɛdi nkɔmmɔ nyansapo ahwɛfoɔ so wɔ mo da wase eburu sɛbe amanfoɔ ntwemɛn na ɔmo hu na ɔmo musa na ɔmo nsua amanneɛ ne amammerɛ pia abusua teacher kantanka teacher safo kantanka ɛna yɛne no ɛdi nkɔmmɔ no yɛwɔ mampɔn kontonkyi abuahia kuma na nanom aso yɛyɛ ɛne yɛwɔ nti yɛdi nkɔmmɔ yɛsua adeɛ yɛhwɛ abakɔsɛm yɛhwɛ amammerɛ ne amanneɛ na nanom a ɛwɔ ha nkonnwa fie soɔ ne wɔn dwumadi wɔn bɛdi nyina da
Owura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam behin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wonye yie bi. Tonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Oda woro ma ntoma ye fe. Ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otimu osuma ense bratam. The family ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twere ni mu nyame nai. Ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame.